friend no Philips filling station. Aha, nana monsa se so no amoti a omo ye omo adwuma. Asame ba ye nana eda omo ni madeja. Entime bia nkata ho. Enei wonu atan konwa nyina aka bom krafo ne ma eja nana edu Ameyaw Dote ye e de eja no kwan filling station. Whatsapp zongo omo ba ya. Womo so omo de wo mu 1000 Ghana cedis. Eye million ba ko edu. Yanye na yemfa enya na nadu Ameyaw kwan e woni Dote yi ayeye mu meda mo asese mo tie me nyame nhira mo asedafo na mo ada ase fefefe nyame nhira mo yo sabre nana Effiduasehene Asante hene brempon wono na edru hasen and afe suta mai hene na sinamu wono so edru ha beboa nananom amadwumadie afa ne ntemapa efra nananom yada mo ase papa onyankopon wo hyramo sabre kwaun mai hene ni sinamu so edru ha kumewu mai hene aha ni sinamu edru ha se nananom pia me pam cho ye to aso sabre ye commercial banks Ghana commercial bank Effiduasehene ena Kumase omo managers ena edru ha na eba bebu adwumadie ama na fa ntimapa efra ye mamo akwa aba ye da mo nyina ase ede ba na nadu Ameyaw ne Dote yi ase ye da mo ase the pacho the best run say if you sabre obi anwura so kwhye na anim biem kopem bra the pacho the say dia be koso on no omo ba wie eno achi so no ebra Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ebe pia free ho no yesra ho no mo achi amaye ti yesra ma momo aye se kwhye na anim sabre ni de yesra mo eho enya dia edafom yesrema edamas yo sabre Ghana commercial bank Effiduasehene manager ene ejmayefo nyina operations wo nyina ededimo a omo ba tia nanom the Ghana commercial bank wo mo no GCB bank manager ededimo no Kumase fo nso aba ka ho Yadamase, Yamakwaba, and Anamodamas. Oh, Sabre, Nana Kradu Yadom, Nana Effiduasehene, Mijra, Namjadema, Nana Kotine, Abusia, Asante Effiduasehene, Kotine, Bafo Ajarinim for. A otosumienu na busia a eya aguna omo ene kasai omso mo baya mo die wo 1000 Ghana cedis na madawroba ana do me yakwa nkojai yemfa emfa moa na sabre yakoso ka o se eya the former vice president for the Republic of Ghana. Menemo Kasai. Onwa Nesaya flag bearer for the new Patriotic Party. Dr. Alhaj Mahmoud Baumia. Sante Effiduasehene. Sabre Wadruha. Niura Eda form. Akrakra Niura Eda form. Alhaji Dr. Mahmoud Baumia, the incoming president of the Republic of Ghana 2029. Sabre Yakasai, NPP Go, I was Asante Ghana Muna Denechiano. Effiduasehene Sokore constituency chairman
Chairman KK in executives, Edi Animu. The constituency chairman for Dabin, Chairman Aluta, Edimbi. Address at Chadoma say constituency chairman, Chairman Ostra Kaho. Dabin constituency executives in Oho. Ajoso constituency chairman, or an executive chairman Pofu, as on in the Domaba. Ofori Krom constituency chairman. Any organizer and penny for a flow for Krom Kahubi. Tafo constituency chairman. Chairman Oche Edim. Mampo constituency chairman. Chairman Luta Asare Okaho. Chairman Aban Aya Swami chairman. Constituency women organizers, the Kokorotos group. Yamami a free Tafu men organizer do manu wahabi. The Asante regional treasurer. Yo, na kwadu. Ijasa yima odikai. Nana beti emi na tu watena kwa nyina. Sade ya nana dwa Ameyaw. Nana na waye akuyafo wa nyina Petro. Omadawroma enena akuyafo na nananom. Ya mamenom ya wafanom a na omoyekuya na omoko omanim. Nana mo ba bitina fe. Ama dwumade ne koso. Ena se nana akokura na nana na matena se ye Dote ya. Akuyafo nyina sobo ba ya na yo mo Petro ba akopɛ. Ena ye nim dia basense wiem. Akuyafo na ma ya na nyina Awurade ka mo ho. Na ke no ba chese. Omo se aye 400 Ghana cedis. Now God do Adam and so. Dr. Mahmoud Bawumia, the incoming president. The flag bearer of the new Patriotic Party 2028 election. Constituency. The member of parliament of Effiduasehene, Honorable Dr. Ameyaw, the Netherlands Hotel. Okasachira nananom. Asabrei muja anadu Ameyaw kwan. Mr. and Mrs. Boatin say 1,000 Ghana cedis. Ananom ensi nana kwan do so nantu abusua. The Netherlands Hotel, Mr. and Mrs. Boatin, the Netherlands Hotel. Was 1,000 Ghana cedis. Anu no. American Cooperative International School. Almost over by almost 1,000 Ghana cedis. And I can't coach no. You find a coin. And I can't do Yadom. And I Roma is so Yadasi. Yo, anu chairman. Now can't do Yadom. Now no one said ya or why hene or chibo fruit. Our kwano no. One year reputa our fried rice. Our kwano one ekasade chana na kunadu wone watsa kwanyane abusuanyina 400 Ghana cedis 4 million na no monye na Dote ye mu yemfa enya no kwan Nyankopon enhra mo ododo bribie Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Effiduasehene akra hene sabre wadru ha wabachia nananom Effiduasehene sabre ya nana edu Ameyaw eda for me Obama omani nyina yakọ the member of parliament for Dabin Honorable Francis Owusu okadom no hubi sabre na edu Ameyaw nensemoniema nensenom eye nana Effiduasehene na edu Ameyaw tosumienu nana ekokura the Dote ye mu na ye we eti sabre nensenom ede omo adesiedie Yes, Excellency. The incoming president of the Republic of Ghana 2029. Asante my doom so. And so for near. Mahamadi Abano Baba Yafriho.
and so forth. Ọba betua teacher for car. Obetua nurse for car. And so forth. His Excellency. Aye. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia. Ọba petiwa. Sorry, Nsanu nyuma nkwa. Ene nam ejemu no. Ohene ba bretu ọba petiwa. Awon feni ba. Nsanu nyuma ene nam ejemu no. Ọba nyame shraw. Yo, Nana Kradu ya. Ọba wo mo aye. Nana Effiduasehene. The second vice chairperson of the MPP. Mitra ma Haji the Asante regional treasurer. Okadom ne hubi. Effiduasehene women's wing. Omo no omo de His Excellency anim. Any omo member of parliament anim de omo chiano. Yo, yadase. Nana Komia. Yadase. Honorable Sampain, former Ameyaw. Omo nyina akadom ne hubi. Yo, Nana Kradu ya Nana Effiduasehene. Mitra ma Honorable Chima and Honorable Foster. Also, Mobaya, Omudio, 1,000 Ghana cities. Nana Kwankojano, Esuso, Nana Kradu Yadom, and Effiduasehene, the former presiding member, Omiarungina, Omadibi Penny, Ewo Seche East, Ononyam for Foster, Uyana the account, aka Eshenimu, Foster, Enye, Yada say, Name, Honorable gift. Aha, Nana Nensenom, Eniema. Nana Nensenom, Eniema. Aha. Oheneba. Oba petiwa. Ensanu nyuma. Okwa wiya broja boaten. Awenya ne baby ko. Neba ohenebetiwa. Ensanu nyuma. Aha. And so for Niema kwa. Enye na ne do Ameyaw sabre ka ensofue enka bebre edisuja ti ane omo be ye adesiedie e de ahye na nanim onyam na omo de eja no ekwan no na etwagu no ye dam wase. The Honorable Gifting Doma, Effiduasehene Sokore, Okadom no ho, Kwame Prampe, Ekahobi. The great Nana Komia, Ekaho. Sabre, Effiduasehene in Accra Hene. Otumfu Abakai, Nana Jemai, Mahmoud Bawumia, Wadru Badium Hawachia, Nananom Trakoda. Any Effiduasehene Manina. There are several tables who are tossing me and some and Poihene. On another Jakuma Diffie, my traditional council. Adia Toman in Tina, and His Excellency, the incoming president of the Republic of Ghana 2029, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Wadruhai. Mohudu say, Diadi da Swankwa. Kokwa Kiafwe. Obaba Yemuyo. Antichafwe, Moya Jumo Betio, Adasifwe, Mobaya Juma Manatio, free education by Yebu,
Asante madum so na tuobecho. Ghana nyina wakani na Asante mada sumu. Now yeah, catch The incoming president of the Republic of Ghana, for the good people of Ghana, coming to serve everybody. All shall be no nyabi. Doduaja, Obatampa, Dodu Obribie, Ameyaw, named the four, the economic messiah, the God for Iron Man, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, the incoming president of the Republic of Ghana, 2029. Wadruha Wacha Omanfo. Choboy! Dr. Nana, you are free here. Jumaura. Oh no, the dom anymore. Do mocha. Effiduasehene akra Otumfu Abakai. Alhaji Nana Ajemai Mahmoud Bawumia. Wadruha Musi to say, yeah, Your Excellency. Effiduasehene na mwakwaba. Yadwase sobae. Ura Dennis Kwakwa, incoming regional organizer. Yadasi. Nana Over to the MCs. Nana Sadahene. Yes, Ramo, Obia Fricherum. Yadamwase. Yes, Ramo. Yes, Ramo. Once camera nanim. I didn't so call life. I was screening so. Yes, Rama. Monko, Nana. Yes, Monko Mochi, Kakrana, Mamma. Yes, Rama, Monko Machika Krama. Romucha, a Fifriana, yes, Ramo. Why, Monko Machika Krama, yes, Ramo. Na Fifriana. Yes, Ramuko time on an Achi. Yes, Rama. Yes, Ramo. Yo, Samre. Nana Quadri Yadom. Nana Betsy. Sadia, Nana. Ayawa, womanum. Aya Nana Diare. Nana Kwamusu. Nana Kwamusuma. Nana Diare ma. Emma Maina Samre. Ya papa. Ena okokure emense na ya baba jina hana mo ya baba ya papa kwan omo ba ya omo guta omo ntuma nana sadia o mano e ka kire wono no sa ya ntuma pa tete kente adwene so emense entuma edi se ye nana no ye duku da so ye sika da so ye bro ni sasrada samre ye papa ena okwakura dodo no so wodo so okona akohia omo papa no mo a samre omo wakura amontuma no akase ekunu ye ne agya no nyina ebre wakura fa mo sese ne fanya mamre ene amane sa no mo wiye nyina emma nyamecha o machade akese ma ye ma eninsi ni abede samre nana wonana no nyina sa ye ntoma nana kwa musu nana no nana duare nana no omsa ye ntoma yedu eda so afibia san ye ntoma de no afibia san ye o mo wiye nyina ye kuta ye fra fe ye dija ye nana kwan ye dija ye papa kwan na sade ye nana kwa musu ma ene wo nana no nana duare ma ene wo nana no yes ye papa Ameyaw bibi ene ewie yada mo ase nyame hira mo yo nana kradu yadom Sabre nana Sadahene baby a wo bia mesro ye hwehwe nana Effiduasehene nana wadawroma mesro body die kasakakra encha bia another college of bishops for International Council of Churches and Ministers of Great Britain and co-founded by His Eminence Archbishop Dr. Samuel Richard Adai. What the reverence and the reverence of our council nimu
Omo abechia nananom. Enam Archbishop Dr. Divine Ajimabadunti. Enam Nisikonkolo. Sabre the Oba Fidasa your friend Nana Archbishop. Nana Archbishop. Sadia Kansone Kasani. Omo Baya. Omo dear home. 2,000 Ghana cedis. It is kind of 20 million. Omo Esi Archbishop Dr. Divine Ajimabadu so. Omuye na omuye asoria eye the coffee by eye Archbishop Samuel Richard Adai na order ba Archbishop Dr. Divine asina na mu no Shaila Safo headquarters any Effiduasehene wa muso dia wo 4,000 Ghana cedis what the court is kind of 40 million and also Archbishop Divine Ajimabadu Nana Esuso na enka Nana Kradu Yadom Nana Effiduasehene ensa enucha amuno eye banker what to the Unity Cooperative Mutual Support I was Shiloh Asante no Eda Jima Eda Dianimu Eda say Wamu Diawom 1,000 Ghana cedis 1 week Amoba Unity Cooperative Mutual Support. Eda Daniel, one Edano, one so the ma Archbishop, Dr. Divine Ajimabadu, Edra Numera, Omonye, Normal Fankan Konyagu form. And Ucha Muno, Nananum Eman Penny for Nananum Ayaman Penny for Wamo Edinadahimachi, Sabre, Wamone and Ayama, and I war. I have Effiduasehene Sub-Traditional Council. One was a Sabre, Obu, and a family. I am all funny in a Kamubomu. One was some dear home. 2,000 Ghana cedis. It is Ghana 20 million. A man penny for Abu Effiduasehene Sub-Traditional Council. I am all funny in a one with the tie, Nana Kradu Yadom, Nana Effiduasehene Machi. Yabedianti. Yada say, I said that for. Yo, Nana no Sante for Frobiato. Sante you free baby, I say. Aye, Nana, a suffering my head, Ninsia Nemu, and I drew her on the drum, a babachia, Nana, at Sanko Nana. Nana, a suffering my head, Ninsia Nemu. Aha. Yo, Nana no Madaro, my Yatuaso. Nana Hima. Nana Kradu Yadom, Nana Asantua Krabia Jankuma, Kofodi Ayima, Nana Mata Konyana, Sabrea make us say, a Ghana Commercial Bank, Omokatrama, Ena Edame Numui, Omokatrama and Edame Numui, Ghana Commercial Bank, now watch it there was so many beyond Babaye, and then Nana Yadoti here, at the Ajadeba Equine, Ghana Commercial Bank, Effiduasehene. And Kumasi from Penny for a buyer, I come home boom. Omo buyer, one must say, the Omode Boame, dear John, and not acquiring 5,000 Ghana cedis, 5,000 Ghana cedis, a million bako, a dear noom, and I say 50 million, and sin anonymous so, na Yemfenya, and not crying, na Enya Kama. Sana you. Some You. Yes, Ramo. Yes, Ramo. Yes, Ramo. You. Obia, we need to be on 50 Africa. Nanano Breto Busia. Yes, Ramo. Obia, we need to be on 50 Nanano. Obia, Tagimo. Nanano Breto for who didn't cook do Yamodia. Obia, 50. Nanano Wadama, Nanasana, Mesua Brumesu, and Yadomesu were dying. Odo Brebe Tribua will see so much and Waham. Church and quiet chair was that Cosa. Friend from a woman is so. Idea to draw any crab or a jotata. Oh, and they Bamba or Chiamatani. And then I sit up on you. Yana, I do Ameyaw. I do before. Bamba was in so much and Waham. Katachia Fred to Martin Timo. Eddie Kai was Siado. And then another Kura. Bamba. Dio, Giamamimu. Giamamino, Katachia Bebe. And Chia de Shako Kodu Fue. When I could control Yahudia. Now, already so Yahusuo. Baba Badu Bofway.
katasiana bani sani o reprimu asia do na wote aburu na ate abedie beba ba jiema binie timodi force kotoko wi odama sakomu kotoko wi awa sanchiri na do obi bia fie epani so obi bia ni wa wajina wo wotem ho no wodi bimda eno wotem wodi fo de sanyu nyina beto benchfo so katachia be mo hiti wote aburu no ate abedie nana edu Ameyaw edu bofuo breto de hye etue de hye kokodufo beba ba dio beba ba da kura enche no de brabra ko ba mu na dama me begira ha na mesimu aburu mesemu anya do mesemu dan eya bema nana edu Ameyaw katachia bema Effiduasehene ne owa kura ono ba aye fe no afia obiya ni kuru aye fe no kwame kusi amwa I was free boy, you know, pray to this year. No, Asante boy, you know, Kentucky. I don't know, Asante crew, Baba. Benchubu, or Chadro Sudaye. Or do not bring Sani. Baba, Kami Kusi, Amwa. Lebom, your regional minister. Madame, I regional minister, Dr. Frank Amwakohene. Dr. Frank Amwakohene, one no and Asante regional minister. Odo na bi say ya okochia. Nana madam ya chenya macheno so. Nana edu Ameyaw, edu bofo katachia be machia this year. Ono ankasa na sirimu ba. Afia obi ya ni kura ya fe no kwame kusi amwa. Ofri Asante bo nyure Kentakrom. Oye breto this year. Breto kokodufo. Etua this year wanwe na mo ade ate so no wi na moro no wi mojanam. Bema kwame kusi amwa. Sanso na neba aya fer ajua echama dum ododo bri bi oba kono fo nyansani oba woda no oda kata so no odwere konkan ni kura ya fer kofi agyi awo fira Asante mampo asura ni desia asura ko ti so animu asura ba de tiri kasire won ko so fa wo bi ahina mu petru bo kata chia bema agye bema sika bema wada roma nadarom sa emema mienu na we said ya to me katra maso se ne Oma sinimpo, oma dia nyina benchibu katachie, Effiduasehene benchibu, bema edu Ameyaw, edu bafuo, katachie bema chie desie, kukodu fo na de brabra konsi adua. Nesu no mo se, ena mo baya. Omo ba. No ba do sia ma se. Amamre, eni amani akwaso. Nana no badama, sadia sufo ni sie nie. E perisi do no mamre won sama mere. Na de odima mane so won samane na na no ba mu kro mo sirap pentum yenu na na no madama yenye ye fe Josafie na ya de nyina papa odu do bibie na na edu Ameyaw edu bafo katachie bema odu do bibie won si so ma san wa ham katachie ye fe nya de kwan sadia sufo isa sienie se pedisi aduane nyina piesie ani suo ye wo bafra ensuo ne ma no na na dom suo chifa so nyina na no mama suo yi ba to fo nyansu ensu fo so bu kro suo puduo miensa na no madam be mama katachia du Ameyaw kodia ni doti yase yenyi kokoto sei na yemfa esum ahoho na no sadia so fo asie ne panise ni suo nya frefumade na yakabia tase na se sunu suo so yensu a panise yankrado ahinam na no madam sadia so fo asie so bu kro handkerchief kotokuo miensa nana no monyeni ya chefa mabusiai yemfesu nana yemfesu bachibuo yemfesu katachie odudo bribi ohinti breko tie bru no tie abedie katachie ba matue disie okukodufo a wasisuom asane yaham omo handkerchief puduo miensa nana no madaroma sadia esufo asienie sempanise yemfa yefrupai ensamen ne sanuti edomu atifa nana ewo nana doti yasi omukromo adese doko eye juice and sapapa eye champagne Italian one sanso ena malt kama kotokuo makumako miensa nana no madaroma monye monfasuma ho ensufu eso modano modeko kai no mutse dachi ye wewe ne akotra peto so eye de ya nana no makotra ne yedi nkomo etu obobo omukwade emu oden Italian one papa omukromo pana say omusa ko yelago alcohol drink sa we so ye diapro nana no man so fuese ye dia doko abai
alcoholic drink yɛwɔ pudo miɛnsa nananom ɔnyɛ yɛmfa som ɛwɔ ɔma se ɛyi ase nananom adaroma sadeɛ mɛnasomfoɔ asienie ɛyɛ bɛrima kwame kusiamoa kusi ɔbu odum wɔne bɛrima kofi agya isikapa opratuo ne asoɔ ne hyeɛ nananom katakyia miɛnsa yi se ɛberɛ yi ɔma se na ɛkɔ no o enti na wɔkɔ wɔnamasu ka bi mu na ɛkɔ ɔmo se deɛ wɔbɛda ho nipa bɔreni na bɛdi ɔmo asi anim na bɛ sɛ ɔmo ase kɔ ɔmo kɔ yi ɛbɛyɛ ɔmo ɛkɔmmɔne deɛ ɔmo kɔ ɔmo gya ɔmo kɔ ɔmo kɔ ɔmo gya o ɛnsi wie mo tintammɔne nyinaa bɛpɛ kɔ a wɔmfɛ ne n'anim ɔmo kɔ ɔmo bɛgya ɔmo boro gya yɛwɔ podoɔ mmienu enipa bɔreni bi a wɔakasa ɔbɛdi papa akyi ɛne na kɔ akɔ deɛ mpani se obi ntɔ nsa mfɛ nhyɛ ne busuafoɔ na na ɛkɔ a ɔkɔ ne gya yɛwɔ podoɔ mmienu nana nobada roma ɛyɛ nana ɛdu Ameyaw ɛdu bɔfoɔ ɔwiti mprako ɛtua ne hyɛ kɔkɔdufoɔ wɔno na wɔnwe nam a ade akye so no ɔwe namoro na wɔwe mogyanam kɔkɔdufoɔ bɛma du bɔwadu Ameyaw wɔno na wɔte mpɔ so ɛne Ameyaw adwa soɔ katakyia bɛma na de brɛbrɛ kɔnsie no yi ne so no mu se ɛdɔ a na ɛda wɔne wɔn ntam ɛmpani si abusua a wopɛ mu akɔ ne wɔnyɛ mu akɔ ɛna akɔ mu awadeɛ ne saa no nti bɛrima kwame amoa kusi bɛrima ba wɔne bɛrima kofi agya yi brɛtoɔ ne asoro mɛrima mmienu se ɔmu kura mu tɔfe ɔdɔ soronko ɛda ɔmu na ɔmu yi mu tam yi eti ɔmu kura mu de te tɔfe saa wɔdɔ no kɔ so ntira hɔ saa wɔdɔ no kɔ so ntira hɔ na ɔmu yi mu awadeɛ mu yɛwɔ pudo mmiɛnsa ɔmu kura mu tɔfe na nanu madama yɛnyɛ yɛnkyɛn mu abusua yɛnkyɛn mu ama yɛnkyɛn mu adɔfoɔ ɛfa yɛdie mpagya ɛne nkɔsoɔ ɛmuna obi abrabɔ nananom sadeɛ nso mu asienie bɛrima kwame kusiamoa ɔbrɛtoɔ ne hyeɛ wɔne bɛrima kofi agya isikapa asona de se konkron ɔde se prako a wɔdansa soɔ na de tirikyiri ka kyerɛ no wɔnkɔ nsuo fa wuo bi ayina mu nananom ada wɔma sɛdeɛ mmeranteɛ asienie sɛ yɛda yɛ a ɛnwuru bɛtɔ na nananom bɛkɔ fitiam ada bɛɛ ne yɛde aduane bɛsi soɔ enti ɔmo so ɔmobɔ ɔmo kura ɔmo asante dɔkono papapaa ɔmo kura ɔmo mako ɔmo gyeene ɔmo sɛdi ɔmo tomatoes nananom sɛ ɛkɔ ne yɛkɔduru fitiam na yɛpagya yɛ mu a yɛntwi fa bi ma nananom na ɔmo fa mom na ɔmo fa bi nto ayɛ aseɛ ɛfiri sɛ mpani se yɛmfa yɛforo pan ɛnsɛ me sɛdeɛ yɛ paapa nana ɛdu Ameyaw ne nsuo no mokasa nie ɔmo kura ɔmo dɔkono yɛwɔ mmiɛnsa nana no wada roma ɛnsomfoɔ sɛ katakyie kɔ a ɔwiti prako dodo abere bia wɔre na wasi soma sa no ha wɔre de ade atodo ne akura bo gye tata etue kukɔdrufoɔ fɛtɛfɔ mre soro sɛ bɛbɛ kɔ a ɛnsomfoɔ sɛ ɔmo kura ɔmo toma bɔnwɛ sɛ dua so ɔmo tata hyɛ ho ɔmo tete dɛbɔ ɔmo pɛtia bɔ ano ɔmo sɛ tiadeɛ bɔ ano ɔmo ɛfama yɛ aseɛ bɛma bɛ kukɔdrufoɔ na wɔfa brɛbrɛ ɛfa nkɔnseɛ no sɛdeɛ asomfoɔ asienie sɛ wei ɛyɛ heaven gates nana ɛyɛ tɔ wɔsirini wɔyɛ methodist ne kronkronkronkron eti sɛ na bɛmɛ ɛbɛ kɔ a ɔmo sɛ ɔmo kura ɔmo hwɛ heaven gate ɔbɔfo kronkron a wogyina kɔ ano nana ɛdu Ameyaw dodo abiri bi abiri tu ɔba bɛduru hɔ a madawuro ma mo yɛ kɔ yɛ na wɔn nwuram ɛnsomfoɔ sɛ ɔmo hwɛ heaven gate nananom ɛnsomfoɔ yi sɛ ɛyɛ dɛ yɛ nyame yɛ adumu a yɛbɛpata nkonnwa yɛbɛsora ne saa no nti ɔmo ba ɔmo kɔ dɔmpa otua dua na deɛ bɔ n'ase no so mu odu yie ɛtu nsuofoɔ sɛ ɔdɔmpa otua dua na nananom adaroma yɛnyɛ na yɛmfa nsura yɛmfa mpɛta nkonnwa sɛ deɛ asie yi ɛnyɛ saa deɛ pɛ no nanso yɛmfa mpɛta nkonnwa nananom ɛsomfoɔ si nneɛma nyinaa ɔmo mo ɔmo nsew nom ɛmpa ɔmo ntoma ngu hɔ ɛmfa nneɛma no mu so ɔmo kura ɔmo Ghana must go saa baagi wɔ Ghana ha obi bia bi wɔ ne dɛm wo a bɛka sɛ bi ne wo dɛm na wo nka no korɛ Ghana must go ɔmo kura ahodoɔ maako ɛnan yɛnyɛ yɛhwie nneɛma no nyinaa ɛmfa ngum ɛpani sɛ pani kɔ akyi na adeɛ ɛfa a ɛyɛ sika ne yɛde to ɔmo sɛ nneɛma ɛdeɛ ɛbɛ nyinaa ɔmo sɛ kura mo nsɛm 5,000 cedis ɛnkane sika no 50 million yɛmfa nyɛ totoyɛ yɛmfa toto mpata yɛmfa sesa wɔ ma se ɛmpata nananom adaroma na sɛ mebɛgyina ha so na nananom adaroma ɛyɛ bɛrima kofi agya yi asoraba na te kɔte so obia ne mase kɔnɔfoɔ ɛyɛ na busua so so ambaya 1,000 cedis ɔmode taa n'akyi nananom adaroma sɛdeɛ mebɛgyina ha deɛ ɔhyehyɛ nneɛma nyinaa ɛyɛ maame ti wɔ ayaba
Odudobri bi oba konofo. Oba ni huofe. Nana huofe ti yehuna. Ni eboni se. Waruna sise ni eme nyina. Mi amini bikatrema. Ebetu ni eme huosew. Edi ameji suwani nana kwa brenya kwa bronuma. Adanguma si aguna kwa buwani tie. Sasana kusirada dadia. Yemo bikasiri. Yo, yemase. Tuni wanyina huosew. Sasi yemu. Dasi yanyadu. The Asante Regional Minister. The youngest minister. The youngest minister for Asante region. For Dr. Frank Ameyaw, the Asante regional minister. Sabra Ononso Adruha. I wanted to pay for Asia. The Asante regional minister, Dr. Frank Ameyaw. Sabra Adruha say. Asante Bantabunina. Wano NSC His Excellency John Dramani Mahama Nanamu Awa Asante Bantam Sese Waduruha Awano the DC for Secretary East when for Ibrahim Adams Sabre Oneno Enim Penifo Ewo NDC Amayokunum Wamo ana Echiano. Dr. Frank Ameyaw. Dr. Frank Ameyaw. 40 days celebration. Obai. Kama kukudufu. So ojina. Benia benisro no. Beme makafuna hofe. Yo, Sabre Dr. Frank Ameyaw Echi. La Sabre nananum at the crofo and amijina wa mwanamui. Sabre Jabe Santa. What the best Jabe Mayin and Nana Otu Srebo Nana Pia Ne Santa Hine Ana Sabre Watua Ota Taino Nana Nom Yamama Kwaba Said Yabaya Namaya Munye Nana Edu Ameyaw Damase Nana Edu Ameyaw se Wasra Patente Edemamo Ana Musamachre Wado Edi Achireno Nana Otu Srebo Jabe Mayin Nana Kradu Yadma Sima was now say Animonyama Mashano Wadamunina say Yadamase. Yo, Nafijasima, Nakwadu Yadom Okokrodu for Na Santua Crobia, before the Effiduasehene, Nana Madame Lambeti, Nana Matan Communina, Tiebi Effiduasehene, Sabre Mida Emma, Ayana Nanom at the Crow for Enina. Yaka at the Crofwa, Naya Enkura, Nana Effiduasehene, Nadia Ameyaw, our Ateti Ewa Yampesia you so, such a is the half, Sabre Nananom and Eka say, no Quasemini Sausha, Ebra Nana Adadianai, Ye dear Nananom, Omutimu Akotne, and Krata Hudra Eko Sonina, Nananom, Edimo Akotne, Sabre Sanse, Yanana, Yadianina. Ana Sabre wako ekrai mijahana chase eye nana enkwankwanua ehene yeka adikrono a eye nana enkwankwanua ehene nana senieja ehene nana entunkomso ehene nana bome ehene nana boya ehene nana awahomhene nana akuakrom ehene nana motokrodua ehene nananom ehemfui no krani ebra Yanana ekwa nana omo breye ni nyina omo konya na omo yire no so epia omo there's a Sabre se nana na kwakura nana nanom nyina atnase ni eja nana kwanya nana no ise ya ntnase enkase ya de ahode aboa nti ye ni eba ne sa na je so omo nana ani ni ye the Sabre nana adikro ahinefo nyina se nana imae ummei Yesi yentimi emma eka emma meswao eno nti omo gina ha Sabre ya yekuta yensem opino edu mako sa edu aje se ye kambo mu a eye nananom no eye opipi oha enesika no yesi 10,000 Ghana series said nananom adikrofo ekasa enono nananom Piao. Ananom Piao.
Wow, Sabre. Mijina Kofodria. Nana kwadu baby obi atieme. Kokodru for. Probia Santoa. Kofodria yema. Nana tieme. Sabre mijina ma wa. Mumma. Aya wunua bema. Effiduasehene. Nana Jomo. Effiduasehene. Kofodria. Nana Okwawia. Jomo Bible. Nimma. Ena Samre Nana ya su bibi. Emensa ya papa nimpo na okwakurai. Ena senda bridge ekesi abomo. Mo menso mo ba ya. Eya 2000 Ghana cedis. Na kwadu yadom na ensi so. Ensi kokodufo. Sabre Electoral Commission. Sadia mo mane ka che. Oba dresi alatia. Edamo ase. Pia. Nana kwadu yadom na Effiduasehene na Asante krobia. Nana Effiduasehene Effiduasehene. Nana no madaroma. Yejina ha. Na yejina ha. Ama me nana mechama. Me nana mechama ne ma. Ene ne nana nom. Ne nana pona dahoi. Ya wama yeni etutu aka yensamui. Ene yeni abre papa. Yo Sabre DBL force ya DBL. Amotia. Bekini buana homani atudro. Akukwadru fue. Abusia sufra nana. Abusia sufra. Sadia wunya nom. Ani abusia. Ani wunana nom. Yakasa chira wono. Yasinne adia toyeni. Yanka bianshem. Ena wacha yemusei. Asamba hwai. Ena bedi enim. Bama kukwadru fue ya didi wachiko baby ye. Nana na wokrai na wokone sen. Ena sedi nana mechama ne ma. Ane ne nana no mo kasa no no. Wa mesu wa kita wa mo ntema epo. Bama kukwadru fue. Wode wo ma. Wonu anom. Ane abusua eja hwan ni. Ano na yedi ja hwan. Nana yewie na yewie. Ye hwenti ade eba no opepe aduenum ene ba no. Yewie ye no na yama umeduku. Fisai nana we nana. Sabio nana no manimu a oye bema na ni atie. Bema ni mo nyamfo. Bema kukwadrufo. Ye nyawo ma wonfa wonsan kwapepa. Enfifreda. Anu nti ye do meduku aguso. Odru kwaso na enfifreda wa. Na we dia pepa wanim. Nana! O mana wanana no Yesu fro na wonu ano na nti Na me ship na sana pia na utie me said ya confess wanya ne ba bi ko na bushia omso mo ba ya 300 Ghana cedis na ensi so na to abushia ne nyina das Yo enu chamu no Archbishop Dr. Divine Mabatu Mijadema NTK Ventures almost over the home 1,500 Ghana cedis Archbishop Esuso Enka Nananom Ensa Enu chamu no Dr. Gordon Boatse ene na busia Dr. Ononasha Nanahema Sabra meno kasai waso ene na busia baya wa mu die wo 1,000 Ghana cedis nana kradu yato nana Effiduasehene Esuso nenka busia nsa ne dra nyumra modi aka konya gufom enu chamu no Quantum filling station ewa Asante Effiduasehene wa musu die wo 1,000 Ghana cedis nana kradu yato nana Effiduasehene Esuso na enka akunafo ema eni adese nyina nsa ne dra nyumra yade eja odefo kwan amana kobam yebeje nti yada ase ye nana no madaro mana yeto aso Sabre ye entonso St. Anthony Cooperative Credit Union wa mukatse maneda menum yi nana ose wonu atankonwa nyina madaro ma ene wo monya ba bi wa Effiduasehene krodua yi a wo mo ye adwuma eti enei asemi ba yo amo mato ate enei wuja wo ba kwan e wo Dote yi mu eye entonso St. Anthony Credit Union Cooperative almost say omo ba ya wo ba kwan kwaja eye 2,000 Ghana cedis
you can say 20 million and as a million eduno and adwumayeko say yamfamoa nana edoti ye ene na kwankwaje yada mo ase Nyankopon ehiramo nyame yo na kwadu hima okokodu fo na Asante akrobia nana na okran konwa nyina modawro ma na mutie me bijana ma eye nana no twafo eye nana twafo nyina Asante sia na tikoti se obi anumu nana madawro ma ana omutwa kwan ema nana no etimi ebehunu aha efra ha afidua ase sabre se nana no twafo se nana ekwakura na omubaya omukutu omunsam 1000 Ghana cedis opi edu se nana no esimoso yakase nyame nshra oh nana du Effiduasehene nana betime Kokro do fokro bia santo Effiduasehene nana no nya takwamya nyina sam na megina ma nana sama hene wone ne hema wone o mamme beme champion sapo kuma otosumienu nana se na dia nyina no ne wo fapa nana ne koba enne ofani wo enne one ne te no sa na oba yo so ne te se na se oba akwakura nana no monnom Dote musika omoba ya eye predwan edu nana ensuso ento nana no mata akwadwan nyina wo wi ani nyina no nana sadia mo ne mama mera ne amane no okuta ne bro ne nsa pantu nana so odeka ho yada wase piao nana so wi a osere kwan yo yada wase enu chamu no ni abawon kaye se Asante Regional Minister Dr. Frank Ameyaw na gusu a ochia no John bibi aboko de John bibi aboko me boss John aha eruti ye to eya akwankoja ne so nana kradu ya don ana Effiduasehene mesrao odi a ena yabo sabra mi jira ha na mi jira edema local council of churches Obunyina na kabom ana sabre ombesi bibidi achira ho ebra wo ye obadoti ye mijira na dia dikano aya Christ Mission Church akwankojai wo mu die wo 300 Ghana cedis wo mu wiye no Assemblies of God wo mu die wo 500 Ghana cedis wo mu wiye no Crown of Glory Church 300 Ghana cedis. Effiduasehene Methodist Church 1000 Ghana cedis. Faith in Christ 300 Ghana cedis. King Jesus Mispa 300 Ghana cedis. True Disciples Church and also your 300 Ghana cedis. Church of Pentecost 1000 Ghana cedis. Temple of Faith 200 Ghana cedis. Kingdom Generation Gospel Church 200 Ghana cedis. Power of Change 500 Ghana cedis. Victory Living Ministry and also 500 Ghana cedis. Believer Chapel Second Chance 2,000 Ghana cedis. Episcopal Holy Temple 300 Ghana cedis. Deeper Life Bible Church 300 Ghana cedis. Lighthouse 300 Ghana cedis. 200 Ghana cedis. Saint Matthew Catholic Church 1000 Ghana cedis. Salvation Tabernacle 500 Ghana cedis. Mekani Nina Bomuno. The local council of churches Omuchre Akwankota 10,000 Ghana cedis. Titiskano 100 million. Yaboma Baso Edamwase pa yo nana no namutiemme nana kwadu yado Effiduasehene first okokro do for kro bia santo a kofo do ayema nana no betie na to matena konwa
Samre mi jina ma skware mahima. Na yema na ya braku. Ba kukrodufo. Oba ni adefo, oba ade ne kwakọ. Na se samre kese wo wo nchan yo. Na dwumade de na kodru baabi. Ti wasoma ne dom aba bechia nana. Oso ba ya metra wo chansa tore kwasa. Eso oso bibi. Oso ba ya okuta ne nsam. Ene sika no 1,000 Ghana cedis. Ya kana nanam ska predwan edu. Wo wi ani nyina okuta ne nsam bro ni sa. Bentu. Nana. Nana wase. Ya mamo. Amowi amodi akwakonwa se. Ibedra nyimra masoro modi ase bibi. Na se de ya nana ya braku. Askari mahema. Nana na se konwa. Esim bibi no. Nana pia. Sabre Electoral Commission ana Asia and Perifuano. Yeramase. Na yabamon kayese. Sedanum epeja womumua. Efri no so ekono. Yesi yempese bewu obi awo krom. No so no moche no nkono. Na obi ada. Yasramo. Saudi baby danswa. Odie oba yabema baby ada. Sister yi. Oba na me ho say. Eti mesramo a. Efri no so no moche no nkono. Ene no obi awura ne dem. Ena mo said na na be ko bem. Yasramo da uroma. Nanwa kiya gudem. Omo se na yensan na. Ya bedan so. Ode wo ye bema Piabonten. Wode Piabonten na be Asante Regional Minister. Dr. Frank Amoyakohene. Sabre wadura seya. Otenase. Sa. Na wabeka ninia. Alahasi. Doctor Mahmoud Bawumia, the flag bearer for the new patriotic party. The flag bearer for the new patriotic party. Dr. Alahasi Mahmoud Bawumia. One also Sabron Omohase. So now Dr. Frank Amoyakohene, the Asante Regional Minister. Ameyaw Manayefe. Dr. Bawumia die. Waya akurakura hene. Eti Effiduasehene waya deshie. Eti wati akonya so. Akaso betutu kuntunkuri. Chebi amu de bebere no. Ya befura no. Na watutu du kuntunkuri. Wa ya mamara. Ana masa waya na Effiduasehene. Pra. Sabe na akurakura hene. Adeduana no watutu ntoma bi ba. Ntoma na nya ketu akura. Eti obi de ni fie ni. Ya kutu. Oti ni fie. Seba. Ana Asante Regional Minister. Okostu Senieja eno okot. Eti ono so efri ya. Na just say Effiduasehene mai yetiri ye wade. Effiduasehene waya. Yenim kwo. Yenim janyo. Yadamwase. Sani ya no. Okay. Yo, samre edom bia pia. Edom ni free babia sa. Enchebia. Ana Effiduasehene DVLA. Omo bechia ye. Omo echia ye wiye ya. Omo se omo die wom. 1,000 Ghana cedis. And I'm glad we have them. And Effiduasehene my so. Nenka nanamonsa. Na yedi akanko jagu fe bedi enti yadase. Yo. Na kwa du yadom Effiduasehene ma. Okukro du fo kwa bia santo a. Ofodi ayema na no mata nkonwa mo betie me. Samre me jira mamo momba. Mo bana na kwa musu. Owusu aduami. Bema ba. Na bayabi. Na wanya ni nyina.
Ayasa, Epico Nepipa. Ayasa, Tamani Amane. Tamara Nana Kwamusu. Nana Samra Kokura. Yajana Mania Jana Adeshia. Adeshia Samre. Almost Effiduasehene. Nana Musai. A brand Nana Kokura. Eda womanim dia kwanyina ya nana no na ekoba ye amamre ne amane edrubra samre nana ya jane Dote ye na sade ne amane nyina hyehye ya sitiya no edru samre ya yase nana no bibi ebra nana bekwakura obekwa hia wonuanom o ma me no madofo wodo a adikan a omo wokura ho no mo ya pa ya sese ya pa ya kura papa bi na yete woni ya amamre ne amane nana kwa musu ade hye se ena yani atakwa yani apapia mdoto ena yeti yani ente samre sana na Ameyaw nana ko akura omukuta omontuma eya panyura kente pa adwena sa yentuma yade ma yade jana na kwan no omuwi ani nyina yakuta yepeti ayaduku Yeshenti adebano. Ye bro ni sasrada. Nana kwadu. Probi Asante. Sade eye nana kwamusu. Nana kwamusu. Ebusia na de hia. Ese nana no bibi no. Nana no pia. Yo. Anu tamu no na me ko sachira hene ho. Enche bia na sachira hene baba be chia. Na sade nana osa kwabena. Oni pobia wataso mienu. O kasano no oso baya ni bia o 1,000 Ghana cedis o se nana kwadu yadon ana Effiduasehene ma esu so na en company fonsa na edradwumra na ye koja eye krowura na adu Ameyaw kwan a ewa eban mu a ye de agya kwan ye beje nti yada se yo nana hima odaroma ti manento ya nananom atena nkonnwa say his lordship Dr. Justice Edubuachi appeal judge oni ya nana frimpoma fobi oye aguna hima ya nana aguna akrofo so hima Yanana any justice say Roma and moto musa free waba bedru nananom omo ebaya omukra omunsem 1,000 Ghana cedis enkani sikano 10,000 million omukra omunsem sika 1,000 Ghana cedis, Titiscano 10 million. 10 million. Titiscano 10 million. 1,000 Ghana cedis. Nana no madaroba esimoso. Enu chamuno. Yadamasi. Enu chamuno. Na me kasane ma Better End Hotel. Better End Hotel na daroba. Aye ikosi odobo ye edan ni bi. Baby a yamfa ho mesue. Wa bana ho moden. Enu chamuno. Better End so we ye. Was so sacred in Samsika 500 Ghana cedis. Okura ensuo Katseno emakuma kudnum. Ana sabra ni tachre. Na no adu Ameyaw kwankoja. Yemfa entachre. Yebeji enti yadase Better End. Nyame enshira. Sana Electoral Commission. Electoral Commission Secretary East. Wamonso ene kasai. Wamonso omo baya. Na adu Ameyaw kwankoja. Wamu diewo 500 Ghana cedis. Yet it is Ghana 5 million. Nana gradu yato. Nana Effiduasehene. Esi so na edradu mra. Nana adu Ameyaw eko ebemu no. Mode ejano kwan. Yebeji enti yadase. Electoral Commission Secretary East. Nyame Shiramo. Shiramo papa. Now God do your dom. Do Robbie be on your funeral.
Nana betie me. Okwukwodu fo krobi Asante a. Fijase ma. Nana no ati akwadwa nyina samre. Bijina ma wa wo ma. Eye stemo hene. Wona na tena akwadwa na busia pani. Onso mo ba ya. Eye 1000 Ghana series. Nana nsimo so ni abusia nyina. Efanya amamre ni amane. Nana no mpia. Na ya mama nka yese. Jumadi no eye live e wo seche ECV. Efie nsamonko a. Wo screen so a. Ye twago nyina. Kwa abrochire. Sanso na Sachraman FM. And also live. And also such ECV on Facebook, Sachraman FM on radio. Yeah, Fatima the original live. Yeah, Damasi. Effiduasehene yawati. Yawado ye. Ah, Damasi. Nana no madaroma na modemwaso etieme na Effiduasehene wadaroma na utieme na Akufo-Addo monimasa konwa nyina sabi ameka say Sivo Metals na eka say omo ewo Kumawuman Community Bank no anymore omo na eka sadeche na hema wonu atan konwa kunafo ne emenyina na Dote ye na kwankwaja imu Sivo Metals ba ya omuso omuboa 500 Ghana cedis 5 million yenye na yemfenya na ekwan yo nana no adofo kofodua Effiduasehene sade nana no mo kano yenim se kwa ne wapa ewa bebre ene kwa no so ayesta kakra se nana no mo ka se o mo sremo Modeka ahodo mienu na ba bia mo pake ye no monkeka mo ho na na so o masere kwan enti monkeka me mo pa sabeya mo betu na no nsia emo e wa Effiduasehene afida Asante de no amatimi akodru isin kofodua edam ase yo yeda ase enche bia na mampo hene da sibra wo sabo so to so miensa Enchabia. Aha. Nana dru asay. Nana dru. Wani nana mampo hema. Hema. Sabra mene ukasay. Nana difie jankuma. Awata sumienu. Enchabia. Nana dru. No dru asay. Sabra ni nuya ketua. Pa. Ena da fomu no. Wasay ni nifa hene. Ona da fomu yi. Pa. Etia yeni nyina. Esi nana mampo hene na so. What did I know? Hema. Enchabiano Madura. Na, yeah, I'm near the Atosabre. Mibejemu. Na, Enchabia. Yawunisa and Panifuano. Soreba. Na ya Mamon Kaya say. A friend you may no watching on Kuno. Yes, you will be under. It is a yeni tua. Yen so certain ha. Obi ansel eti mamade so be ko fie na wakoda mesrawa mempe bibi nhye yeramase. Hello say bishop o say 8 and 9 midem nim say o dabi eye 8 eko sir yesrama na namu pejo mu amanfo be fa ka no yakura asia kura no na ngono woche enti acha no woche na we are ready and no better say obewura kasa de no so sa wa bere e be say ma bre awiase ti no so no mewura me dem empasem fi se krowura fo se ye na ese da ya tutu ye prumu nyina na okwa Effiduasehene wonya hweto sasa na no politics kura wonya bi nto yo sabre nana apia bedi ako eye nana otu osremo dwabe ma hini nsia na mu sabre ogusu a ochia ewotwom nana dwabe ma hini nsia na mu wona nam dwoma sabre ochia no na yesramo say Jumadie no aya live on Central ECV et bona wo sra sremane nyafe hweye na wa muna
men tonko what I had about also. Eti muani now, yes, Rawa. Adia be yani so be fra brochire. Was a measure was such a ECB now order. Me pacha menna. Aha, obi to nchano order and wapimro. Sir, Unim baby a cameraman for nam. Aya miata, onye nata, onye baby kwenda ya ni apere. Kasambre nata ni adaje. Wase wotena se ya wanimu yi. Ni adoba tutu ni amano so. Ubedru wanu mo no sade ona bokaya no. Ubehu so wanimu ayesta. Ose wo sukura yesu no my life mre. My life from Rasu. For sure wanim. Na susu abrochi mem. Susu nwe wo se. Aha, yes feel. To her screen also. The Echagu nyina I concentrate instantly via there was screen also. Yadamas. Yadia broke Asasia in song. Yadi Banchi Asasia in song. Yadi Asasia from the Kra. Yadi Brimpong Asasia from the Kra. Okumeni ni Demrifa, Brimpawe, Demrifa, Brimpawe, Brahma Koswa Brimpawe, Brahma Koswa Brimpawe, Obinye Wesibu, Sabre, Manson Quanta Inisianamu, Nanadru Ase, Manson Quanta Inisianamu, Nanadru, Nanapia, Demrifa, Brimpawe, Demrifa, Brimpawe, Bimpom, Brimpa, Wama, Sema Basante, Sabre, Inisianamu, Kochia, Asante Regional Minister, Dr. Frank Ameyaw. Asante Kotoko, Ukuma Pema Pembeba, Eja Porem Poku Wasunu Niabua, Wasunu Sniaburabia, Ofuntum Funan Funi Denche Funan Fluye Fubako, and so did Diana Walko, what do Paul to about friend Sinanai, it's what I may miss your yapa, or dance a fool on a wine, or dance a funny chedi and Ponquame, Monfabo to the Momunti, Monfabo to the Mobuti, Obi in your west, Buomo, watching a Pojani, Womako, Obi in your west, Buomo, dear, Asante, yeah, the brain pong from Asasea, funny cry. Okumenini mehuna mani bebre asasini futuro ediashio arena dia wotiasia wonsroja okukuru diodu konson chirika wiase krape akatepe diawu akodia moye ntemedu atrem opreka jana edu nana edu amiya no fitiko tia na kane ho agye femi ye wododo bibi na ekono
soro na ɛkɔ konsom chama hina ɔtiasia na sefenya konsom na adu Ameyaw na wodi di asunsuma osumoto panka seso ene yeni bre eti esramo a bibiba aya no twatwa so amaye sabre mi gira ha na mi gira ha demba na oyokohene sabre ona SBB a kire na kradu ya dom na Effiduasehene na oyokohene so baaya one ne mpanifo wo mu die wo 1,000 Ghana cedis na kradu ya dom na Effiduasehene esu so na nka na tokodansa yebeji anti yadase sabre eye nana jabema hine ni sia na bu echia Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia ene Dr. Nana Ayu afriye emra sebedwani awa Effiduasehene score abatu ampesuaso yadamase. Yo! Nana kwadu yadom nana Effiduasehene. Sabre Ghana Council of Gospel Church. Omadura Omotia. Archbishop Dr. Divine Edwabaduntia. And Omadru Hetia. Yo! Nana kwadu yadom nana Effiduasehene. Nana Santewa Krobia. Nana Kofodia Effiduasehene. Nana no madaro mamutie me kakrai mijina ha Emma aye miniaba Sophia sister Sophia me kai wanya ne ba bi kwadada na yakai na nanuanum nyina ono na waya pani na nano na me kasa no de na me hunu ne se na naduwa me yakoe no wakoto no enu ti wo me de omani age wo ho na mom yanya yaka akire e wo ha ya na yedi aroho sadie sister Sophia nema ene nana nom omo akasa no omo se omo kita omo ntama po eja pabwa fo ye na wodi eja hwan ni na enu free ho no omo hyanti ade opepe baako afei ya meduku ya nana duru kwa so ade bepepa na ni wamum fifre eno so ena egusu na sister Sophia nema nene nana no masabre wo twadwo sadia wo ka kire nana no bretu ade hye no yada mo ase oh sabre ema kunafo ne ama ana sabre ekono eye ohire yire abrako ohire yire daina dansoa dako wo mo na ekoi mijira no ma na mijira ma nana askore ma yire susubribi krobia Asante enche bia ana na musifo ebabechia nana no musa omobaya askore traditional council wo musa omodie wo 2,000 Ghana cedis titiskano 20 million was say nana no monye nana do Ameyaw Dote ye onfanya ne kwan yebeji enti yadase mi jem ediama MPP for aha sabre akunafo enema na etwadwom no aha emma akunafo anadu Ameyaw yes ramo enyum krofo yeja ne kwan na omo niema etwadwom no enyum krofo enyum bia nkofom akunafo yes ramo kete enyum kro da mo ase papa enyum kro yes ramo nananom yes ramo kete obi ankofom yes ramo da sebra o sebra a otoso miensa mampoma hene one ne hema na na jakuma defi a otoso mienu a oye mampo hema ne mampo traditional council Effiduasehene ena wiai semo ho se wa ha obi apentama kofie efrese nche ne yebeduma Asante kanea na yedum kanea nso a na achi ebeso entimu mama ba mu sade tie bia Asante dum so no ebeba wieye enchaye e wo Ghana mamu ana amohu na na adodankwa akufu adomobo ana moka so masomo so mampani
No kaso here. Obi ababa ni chidom. No bepo obi a woni mtie. Ewo sikasem ho. Ena ye kasem fie ngwatwe achi. Obati aso na na Akufo-Addo ni chidom hene no. Economy no abachechire ya no na nya papa. Na inflation ya 3.2. Economy no na nya papa no. Na teacher for ya adwuma na timi tua omoka. Economy no omo se na nya no. Na nurse for ya adwuma na tua ka. Economy no omo se na nya no. Na dum so Adamkwejahene ena otia. Economy no ano omo se anya no. Ana wudira ajoso. Nana Adankanya mahene. Nana Babia ekwane asphalt. Adankanya mahene. Babia ekwane no nekuro na asphalt. Na eya na bedi achiri. His Excellency Dodo Obribie Onumonyamfo dia owa ni monyam na onunti Ghana politics atemdidi afri mu efri se obema akwahye ayede adwene na yi ano odi atemdidi yi ano a enye yie Dr. Mahmoud Bawumia ena wo gina kromo ha wo nyina Hasaba Bawumia oya MPP ni keke oya Dr. Mahmoud Bawumia ne mafri Effiduasehene ahemfie nenia pa aware adehia busuam awo magu ha anunti na Dr. Mahmoud Bawumia wo ba so obejam ne ma nana montu afe anunti aye nana oda form nana yu adu Ameyaw otoso mienu opo obi amana krakra na chi opa krakra hene no wankwa achiri kra oto nani oso tumfo abakan Nana Ajimai o ma be free wale ya do ye bibie ye yie anunti bra na me mo akrakra hene enti na osa wo krom ha sa odehia odi akonwa e wo Effiduasehene ha ena osesa na nada form na se na nanom to ho a enka omonso a na so onim se adefefe bia ye disika na eye na se MPP osno amanyokuo Eta na chi say na so the doma ba so to na nanom ayowam anoti Dr. Mahmoud Bawumia say Ghana sika kofo de no ya redomination Afri Ghana city that and maba new Ghana city wanu no hwe so and why you pare 50,000 Owie ya na wo nwie ya 500 million ayo no ani ni aketua Effiduasehene kwan ebra na nya no no opo bia so aksu akire no okohu Dr. Mahmoud Bawumia akra ketua adwuma wura Dr. Nana ayu afriye Dr. Mahmoud Bawumia de netra ne na so ayamwa mo hene dada ya pia nana ohene nana ayu afriye Achame hene wafase ose sedi uraba na wakasa obekabi one ne party mpanimfo wo kroma 10,000 Ghana cedis on the tadi urachi yewie ya ne enwie ye ya ba ya yenu aba makwa me prempe ose okura sedi no foforo apem on the tachri na enkra yesi emfama ye regional minister and now no why President Akufo interchange waso kwado na na do dan kwa Akufo-Addo free SHS nkra no wado makwa momako penti ayafe yes enso ministers sauko biewa dom so no ene Asante man kabima ye kokwa akuafo wo Effiduasehene sokore omo so kwa de president kasa kabima omo aticha for na wotu omo kan bi wa ha anase for bi wa ha Momo Doctor and you are free here and Dr. Mahmoud Bawumia say yeah pacho wobia pejanimu sabra na mampo here da sibra Kofodua fono mufri kofodua ba ye no
mo bus no aye ready e wa kire ho Sabre waduru asa obi amane mumene so anana domaine sabre waduru asante achim domi abra sabre nana duru asai wawura fi akoti na hima Ethiopia ba no obi asoro yentrase yeso mo yentrase achiame fo mu bekuyen achiame fo mu bekuyen yesramo mo soma ba akope yesramo nana dome ehine sabra meruka sai nana adruha madawroma abra obay nana ayinsa hine so eka ho sabijira na mijira de ma nana kwasi asante banfo eka ni bi ho wone nabusia aya ekona chiame ekona chiahene ninu pani na kwasi amakwaya kwafu anyina ayine asante mai sabre owodom na aya Effiduasehene ma ba kofia jare Manchester na kontaro no etine sana konta abusu ahwaka otimi tra kwa mam ejina ni ededua na obai aye no susu aye Dote yeso aba eti so oba ya na oba bebu abusu etini die wo aye 1000 Ghana cedis ensa pantuso account etimu amoje ne amano yasra mo momaje emfama ye yo nanano mwadaroma yasi akakra bi na kania no na ebedum enu anajo edum ben pransa enu nti ena yen twenkan ye na yase sade abaya kania no enum ama esum anto yan aha kwakwabiafo okama ntomo yamo 2028 Dr. Laji Mamudu Ameyaw aba kokwa no mamonton antisa kilentua ontua anuti mamonton awate 2028 mobeji musika yo nana no madaro mamutia me kakra mutia me nana kwadu yadom ye nana Effiduasehene nana Asante wa krobia nana kofodi Effiduasehene nana no bretu ade sebusua nana no matra nkonwa madaroma nana no madaroma o montie me kakrai mejina ha ama adehia ewo Effiduase ya sabre yani asokwawa sabre yani atutu aka yansam sabre ya to yani a yehu yedupon papa bi abusuafo adia toyani efrisa sabe me ya wada hoyi ono ene yedupon asamba na yefra no na wofra no so a ontwentwen na ase nana ane nyame nkwawate sadie wunuanom wo maamenom efie popo nnan eye adehibusua ya Effiduase na yakoda ho frisi ya adehie yana ya kasai yasin toma ya dija yenua bema ya de nyina ya wofa ya papa ya de nyina kwan eye kente papa bonwire kente papa aya ensia eno ena ya dija yenua bema ya wofa ya de nyina akwan ya wie na ya wie ya wo emeduku a egusu a anonso yawo meduku egusu a anonso yade echa yede papa ya wie ya no ya wo shna sabre nana mampire da sibra osabo so atoso mi ensa sabre nana adruha obaba wrafie akwakotia owiempe obesa be fajom opia ya obia be pejanimu sabre ayani nifa ana da famu wonua ketua ana da famu no da sibra osabo nsu a otoso mi ensa nana mampire
sa enejuma die esini na so ana musa bretufo ana na omanya enti onya pia ya yasramo obia baba ne mumum ne so na wasori agira ne na so ana bretu abusia ewa asante mampo obinyina aduru ha wane ne hema nana dufie a otosumienu sabre ononso eka hubi nana mampo hine dasibro sebo so otosumiensa yadamase yes now Ankoto anwotwe eneguso ano ye wie fe aya dija ye nu abema ekwan eno nso na ka ho na no bretu ade hyebusia wa ya ade nyame nhira mo pa ehire no na edada no ho odwom no yada mo nyina ase konkludu na ya bawo kaya sa da sibra wo sa bonsu awoto so miansa nana mampo hine wane nana mampo hima aja komando fie ono so to so mianu sabrai ne ba ana da famui etina ni abriye pa nana mampo hine ni nua ketua ana da famano wo sa ya ni fa hine enu ti da sibra wo sa bonsu otosumiensa nani abrepa yadamase nyame shiramo Nana no de gusubano aya nana ba fo jima kona mampo akrofo so hene nana na samle odi drum ni nyina nim odi nana mampo hene enim ana samle omadu ya no mo aya nana mampo hene samle nana duya Edomu ni nyina aya sibra osebo nso otosumiensa aya nana akrofo so nyene nana jima kona nana na samle wodi nana ni obia pedanimu sabra obia pedanimu sa mama bad ya oni nana mampo hima sa nana jankuma difie awotosumienu nana mampo hima nana Oba wo fefo ono no modu ya no kokonofo sa awo fe na ejori ni se ya de ya de ye nana mampo ime na tiko na tise obi anim sa nana pia ko kodufo no da sibra wo sebo nsu awata so miensa o kodufo mampo kontonji bretu aha ena no obo ya kuma no sabre ni fa hine na da fam yi nana no na sabre nana ni abre o ma ba ko ni nua ketoa o ma ba ko be ena bibia si ne so nana ma ni abre ena o ma ni abre pa sa etu brisi etue ma no etu odi ahi etue nana no amamra ni amani ayi atuma na ya da sibra wo sebo nsu nana no mo fa dia ya fa ni boom omo fa na hinsa hine ka ho sa onu su di mu akotere nana mani apere ena nana no be ya mamra ni amane nana pi mo usu adu otosumienu nana jura hene nanum yasramu mu amowo ahemfie ho no sabre afenga ayewura ankasa abedura ye yase
Asante amamra ne amane kwan so na amampɔhene wɔn na ti pa so ɔyɛ ne nua ketewa yie sɛ na amampɔhene wura efie hɔ ɔkɔhwɛ ne nua ketewa yie a obia ni wo kwan so owura fie hɔ ɛkɔhwɛ na Effiduasehene ne akyi biem yo sɛ de nana no ka no no yɛsrɛ mo paa na amampɔhene wɔn na ti ayi pa so wɔn na yie ne yɛ ne dia ayie wura afɛ no abɛduru ha enti na anoma mo wɔ fie hɔ no yɛsrɛ mo sɛ na amampɔhene enye wura hɔ kɔhwɛ ne nyina ne nua n'akyi wie pɛ na agorɔ na ba wie yɛ obia ntimi nkɔ ɛnkɔhwɛ n'ani akyi biem yɛsrɛ mo paa yo deɛ ɔka nyinaa ne sɛ nana amampɔhene na asebere ɔsɛ bɔ nso a ɔtɔ so mmiɛnsa sɛ owura fie no ɔkɔkyea wie na ɔbɛfa dwo no mu a ɔno na ayie no nyinaa si ne naa so wɔne nana amampɔhene a wɔn mmienu ana ayie no si wɔn naa so eti saa abira yi deɛ nana ɛna da apaka mu a wɔde ahi no nana amampɔhene na asebere ɔsɛ bɔ nso a ɔtɔ so mmiɛnsa wɔne nana amampɔhene nana Jankuma di fie a ɔtɔ so mmienu edi ni yɛ di fie ɛyɛ di fie di fie ɛnu ti baabi a wɔ bi a mama de sɛ ɔbɛsɔ de gyina wɔn aso ayé wura ɛduru ase kurowura duya sabre nananom ɛbɛda Dr. Mahmoud Bawumia ase wɔne Dr. Nana yi afiri yie adwuma wura ɔba bɛda wɔn ase ne nti ana mmeranteɛ bebree anya adwuma bebree ɛwɔ Effiduase ɛne na sokɔre yɛda n'ase nyame nhyira mo nyinaa mama yɛso ase bi ayu wayɛ adeɛ deɛ ɔbɛyɛ Effiduase maya na wayɛ yɛma ama ne yɔ yɛma yɔyɔ yɛnim sɛ ɔbɛtoa so paa kɔ so ama Effiduase mayɛ kɛse ɔbɛhyɛ yɛ na wahyɛ yɛ wɔhwɛ akunafoɔ nyinaa akunafoɔ a yɛaka yɛwɔ Effiduase a papa eba bɛhyɛ yɛn sabre nananom ɔkɔkyea korakora yere ɔmo ɔkɔkyea korakora yere ɛkɔda n'ase nipa yɛ de a wɔsa yɛyi ɔsɛ pɔsan safa de a wɔde kyerɛ ɛnɛ Jeff baabi a obia Jeff obia Jeff nananom a na ɛkyea no Jeff ɛyɛ akorɔfo so mampɔn hene mampɔn akorɔfo so ɛyɛ nana manfo gyima nkona ɔna samre nana mampɔn de na gyida no eti papa a wɔbɛ nyinaa ɛnura ɔna bɛtena dwom ɛde ma ada sebere ɔsɛbɔ nsu ɔtɔ so mmiɛnsa nana mampɔn ne wama ɛyɛ nana musifoɔ abɛtena mu akɔpem sɛ nne ɔno nso so ɔno atutu nanamɔ ɛbɛhwɛ wɔ nua ketewa ama samre ni nifa hene ɛna da fam edi n'anim ɛde ne ba ɛda mo ase asante ama me na ɛfɛ dodo na akɔnɔ asante anim ama me na yɛda Effiduase man nyina ase ɛnɛ ɛdɔm a efiri mmeammea mo a mofira burokyire mo a mowɔ Ghana ha yi a yɛda mo nyinaa ase ɛna akra ne nkenan ɔmo nyinaa wɔ ha ɔmo nyinaa dura sabre the Asante regional minister Dr. Frank Amoakohene sabre bemamu ɔmo nyinaa the youngest regional minister sabre ofia owie ya no adehyia wɔ ha Dr. Mahmoud Bawumia Effiduasehene kurakura hene abrante pa sabre odi MPP amanyoku anim no do makosa na akoko den ya be kwa kunimdie mu ya ma MPP amanyoku ya be kwa kunimdie mu ya da omo so ase politicians ni nyina ya da mu nyina ase
Bafo Jima Kwana no. Nana Samre. Nana Mampohinanim. Patremu sa. Every fiadano. Nana Yanina. Why? Sabra Madaroma. Nana Mampoine da Sibra Osebozua Utosumensa. Nana Mampo Hema. Nana Ajakba Difie Autosumienu. Nana Kradu Yadom. Mijra na Mijrama. Odwonyam for Patrick Buama. Okakwe Central. Embrace Bejani. Sabra Meno Kasai. Nana Contrabusiano. Wane wama. Ana etuanamo. Onusu Abusiani. Nana Contrari na Busiadi Kabe Chirebi. 1,000 Ghana cities. And watching Anna Almodesia. Odwonyam for Patrick Buama. Aya Okakwe Central Mrasebejani. Waso anoso baya. Nidia home 2,000 Ghana cities. Aya 20 million. Okani mi anuboma. Aya nana contribution. And so Afijasi credit ye sa. Yadi jana na kwai. Aya 3,000 Ghana cities. Yabeji eti Asante mahene. Ana Rianamo. Sana ya adansia inside. Samre aya bafo wusubedi ako. Asante achim domiabra. Mahene nana ene dramadri. Asana ya adansi inside. Ana Samre aya breto nyina ya hene mofa. Omo ofa na wofa Samre anu mo. Na akwakura. Breto Samre mo nyina na ya ayensa. Nana no na Samre. Omo ya mamana ni aya mane. Ye dio. Ya ko Asante pa mamere. Sabre. Ohe edom. Mention ye dia hino. Yes, ya bibio. Apaka ye dia hi. Sa. Abrafo. Sa. Acho musika. Anya sam ketu. Sa sona. Oh say Afijasi ni enio. Nanu bretu ebusia. Krora fuano no. Krora fuano no. Mama po no. Sa. Benkum so anso nana mampo akrofo so ine bafo jima akwana mama no wa hwechire every fiada no abesi sabre wa ya ade dodo sabre odi se ni ade ni tra ya na mu nana bafo bedi akọ nana bafo usu bedi akọ Asante achim domi abrama hene Onwa Nesaya Asante Region Lands Commission Chairman. Sabre. Onu nenam jomwa. Ochiano. Anadria. Nananom pia. Pia. Oseye. Pia. Bafo jima kwana. Asante okochia. Ye bomo nka yese. Regional Minister. Sabre. Nana fuwa jasi kwa atiba. Nana no ya mochia. Akrabato. Bretuo. Bapani. Our US man. Sabre. Dumadieno. Omusha ewa US. Wabono umadi yepa. Sese kaya di supply so hanyina. Nana fuwa jasi kwa atiba na afa hoka. Ayeni nyina. Nana yeda wasi. Kutu. Samre bafo jima no bafo jima kwana ono ne dom nana akochia regional minister ono na jima kwana bafo waya ade dodo aja ne buate no watimi atra sachira popro abe mama no odine ne wofachi odine papa chi no odada jima kwana be mama no
Emma, why are dear Nana? One day so didn't it snow when I move. What to me, your BBA? Bafo Jima Kwana. Akonebia wutie konya subia sore. Akonebia wutie konya subia sore. Yesra mo osese no mumfam. Akonebia wutie konya subia sore. Yesra mo emabawa no. Sawo ya babawa na wutie konya so asore. Mo what yesra mo. Ye konya no. Ni enfama Doctor Mahmudu Baumia. Ye enfama empanifo no. Okochiano. Bafo Jima Kwana no. Bema bano no. Sa. Pia nana. Ana pia. Sa ana jabembra sebejani. Orboyan fo ousu. Jabe de se konkro. Ousu asha. Ousu asha orboyan fo. Jabembra sebejani. Honorable Ousu Achao Papa B. Fojima Kwana no. Yada se. Bema bano no. Wa chechnesa. Bema yediye kwa ye no. Nana pia. Sanso and a former mayor. Yadi nyina boyan for sampai. Yamama kwa bampadi for. Almost Dr. Frank Ameyaw, the Asante Regional Minister. One Onboyan for Ibrahim Adams. Sanso Anagana Police Service. Asante no. Commander. Ononso Yada munjina ase. Nana Moko. Nana Kuanim. Nana Esau. Nana Kuanim. Nana Fatao. Nana Jima Kwana. Sa. Nana Esau. Nana Moko. Abapa biso edinananom. Dada, one of him address. Yeah, a man is from my dear. Somebody am an aya, and my own pia. Sabre. Asante achim dobi Abraham Mahine. O de da pakamuno. Sa. Asabre. Oh ya Asante amamera. Wodi be kumni fanyina. Edi asano. Edi asa. O chechire moso. Sa. Nana pia. Ono bia ni. Bafo owusu bedi akon. Afo no. Wona di akon. Bafo owusu bedi akon. Na onsuro. Tutum say you, sir. Our Bema ba. Okukudu. Nana Kuanim. Nana Kuanim. Nana Pia. Sabre Asante Regional Minister. Dr. Frank Ameyaw. Sir. Esi fama obechiano. Mo. Abechia bafo. Asante achim domi Abraham Mahine. Yes, Ramo akonabi awuti akonya subia sore. O sasene mo ai. Domi Abraham Mahine. Nana bafo chao. Nana Kuanim. Nana bafo awusu bedi akon. Nana Kuanim. Bafo awusu bedi akon. Bafo awusu bedi akon. Nana Kuanim. Pia. Nana Pia. Yes, Ramo. Bafo awusu bedi akon. Sabre, Nana, on the drum. Chairman of the Asante Lands Commission. Oh, yeah. Nana Pia. Yeda Mase. Namunjina. Dr. Mahmoud Baumia.
Doctor C.A. Bechiana. What is Doctor and I are free? What is Honorable Usuacha? Shabre. Amochia. Balfour. Nananopia. Oh, say Nana Kawanim. Balfour. Nana Kawanim. Baba Kawanim. Baba Kawanim. Adia de Feseye. Adia de Feseye. Adia de Feseye. Adia de Feseye. Oh, say Nana Kawanim. Balfour fatal. You will hear it. Fatal. Nanapia. Here, Bamon Kaya said to make your life. I was at ECB. If you someone qua. Samson and Satramai FM. And also at Emu Live. Sabre. When you are for Doctor and I, you are free at Nauroma. Satramai FM. At Emu Live. Yada Amon Swasi. Baby, I will be ara. Jumadiano. Chagu. Yadian Mabrochifo. Yatisa. Oura Kwakubuate. A.K.A. Mogabi. UK Fono. I saw giant screen. Ewa UK ma'am. I'm a fidase for more UK nina. Almost ya. Ewa park almost at the echo. Sansuna. A fidase US Foku. One also heard my dear life. I was at the ECB. If you ain't someone qua. Over Facebook na. Now I say Eddie Amai. Now to my dear no. Atimi akoso sabre da sibre osebonsu a otoso miensa nana Asante mampo hene wanu nana Asante mampo hema sabre amo adruha yabesra se Nanano eura joni mua. Ni akaso bia mpega ni bua ma mpega mu ama e. Obetranse. Nani nu aketua. Waye ni Dote yie. Ene ana ye Dote yie. Dote yie. Aya amamra ni amane e. Ayeye. Ni edija ohene kwan bra okobam. Eti yeye ya mofra no. Aye nim Dote yie no. Wenye ayipona ankasa aye Dote yie. Eno eni edija wa hene kwan ebra okobam. Eti na na bekwa kwotobam. Enani de chato. Na amamra ni amani afam no. Na na mampo hene awano su ebretuni. Ninua ketua ana Effiduasehene. Nana adu Ameyaw a otosumienu wonana adu Ameyaw otosumienu a sabre okwa akurai ono ana saye na mampo eya ni nifa hene enti aye no aye Dote yie no esi nana mampo hene enaso enana mampo hema enaso eya bretufo nana adu Ameyaw a otosumienu oti emposo ene Ameyaw enkonyaso sanso eno ye bretuo ene se konkono etina abretufo amo mampa traditional council wa mo na ne jumadie no omaji asi omanaso sana abretufo a wa mo wo kofodu Effiduase Omusu nyina awa nana mampo hine na sibira wasebo nso tosumiense nana pia wada uruma wutini ati baabio sa yada wase sa
Sabre adansia inside. Abretu nyina wofa, bretufo nyina wofa. Nana people usu. Adu otosumienu. Ono nso wa. Sabre nana mampao. Akonya subia sorry. Yapa mo chao. Kola bi o ti akonya subia sorry. Yapa mo chao mon sorry. Ashes no amwaye honorable. We ya baba o ya blanti o wetimi agina o. Yapa mo chao. Yesra mo. Enkonya ni swa. Konya ni swa. Sabre na mampoina dru a oni ne hima dru ai. Akonya ne eswa yesra mo. Emlantia no mumpagya mumumaye. Ane mabawa no. Yapa mo chao. Mumuaye. Mumuaye pa. Yesra mo. Yapa mo chao. Pa mo chao. Yo. Nana no madaro ma yeto anka ibono so. Na sebonsu autosomiensa. Nana mampoine. Wadaro manana. Esiwe bru. Wone nana hima. Sabre nana asamwe jamfi setre. Autosomieno. Esuta amai ehene. Nana obesu bribrie ne katre madame no moi. Sansa enedai Uwafa se ye jano kwan Dote yemu. Nana Samuel drew her say. Sir. Nana Samuel Jemfi said Autosomieno. Esuta my hene. And what you know? Was say Nidia wamo 1,000 Ghana cedis a na 10 million and that's $1 million they do. Nana na Ameyaw Dote yemo. Omo boao na yedi ejano kwan. Na Samuel Jemfi said Autosomieno. Ebejina na no disem no. Madam was nananom esamwatie me. Nananom pia. Sabre so. Aya kwa mahene. Yo, nananom dia pansa. Atu aso. Dote. Autosomiensa. Ina musini. Nana ofusu open. Autosomienu. Okwa urampene. Ono nso abedura. Sabre. Aya Nana mampoine. That's bro sabo so Autosomiensa no obi ampejanimu. Obi ampejanimu. Yes ramo obi ampejanimu. Dankatuo. Apo watching young poor warrior. Mampo kontonji. Opo yen kumana na. Amani ampo na na yedi akobwajire tata piafo. Washington preko no tia bru no tia koko. Sakati pobi. Echiena na watching young poor warrior. Wo free tete kanchichiri di manisam. Ma bram ponzi katu mpwajire tata piafo. Dia wakana na wakama mbrane cha. Asibro sabo suma kwa. Dia wadini dia susuma. Nana mampoine. Wadoshi apam kansaso. Mesra wana. Nana wana kwa dia peja wanyumu. Wanya yene na wanya hima kwa dia peja mu. Nana pia. Kabo siya kwa ne dia madi ya ne dia sanuwa. Sante yene wisia yene. Bretu obo. Asibro sabo so Autosomiensa. Nana pia. Watentampo tine tintafro. Sabre na ni abre. Washington breku no tia bru no tia koko. Nini fahini na nafamono. Wosunsuma kwa. Dia wani ne dia sunsuma. Wadoshi apam kansaso. Wana ne danse bire. Wakoja hine. Wase bonzu. Wana na mampohima. Naija kumadi fie. Wana na sabre. Etira danso da epa. Oba konofro. Nyansabu akwa pimso se tutuwa wadeno. Nerisia hine. Bretu oba nesie. Yera namo. Mesra wanya hine na wanya hima kwa dia pejamu. Bible se afeni dia madi ya ni dia sano. Wanya hine na wanya hima. Waya brempo waya duklo kwa pejamu. Santi hine wisia hine. Sabre nana dankraja mayene. So no fase nana Effiduasehene.
Sabra no so ewa nana piao ya mo akwaba wofutu pakatachie watenta fu tirikani etete fro echie na watini yanko abwawe wofri tete kanchichiri di maninsam ma bremponzi ketu pwajiri tata piafo dia wakana na wakama burode ncha na pia wosunsuma kwa na sebina sebo su sunsuma wono shia pam kaseso awo so miensa wono ne da sebia okoji ahire nana sebo nsu me pa yebra na mo nasira wonya yire na wonya yima pedamu ai mo zia fani dia ma dia ne dia sano yes betwa so yo na sebo nsu ataso miensa nana wadaroma wuguswa wode nchia yima ye na wode wasomo framo nana eketwa sabrei eye woni fan hene wonu eketwa ena wefrɛ ne ntema wɔ ne tintin mu ena wo ne wo hema aduru ase sabrei eye maso kwanta man hene soso aduru ha wasena na obɛsew biribi aburu sansa sabrei de bɛyɛ wa na ya we eno nti maso kwanta o man hene ɔbaayɛ wase ne de wɔ mu nana ensu so nanka nananom atankonwa nyina 4,000 Ghana cedis million adrianai 40 million mampani kofo sika obetwa ye 4,000 cedis ensimuso na ya ifanya na edu Ameyaw Dote ye emfa enya no kwa wawie na wonwie ye ne snap pentu ensia adaka baako enesi manimu yi nana no monye na de ye bia no ye de aye sanse ade ayede nsa ye no ye mfensuo enye nana no mpia nana bi kusi apia na ye babo kai ese abi shramo na sibra yo osemo so to so miensa asedafo me sramo na bra sabre moka mo ho na sibra enam jomu wana na mampo hima nam joimu ya besra mo se yema nana bi kusi apia asenafo nyina wo fasepani wonene manson kwanta mahire nana bi kusi apia asenafo nyina wo fasepani nana dan kraja mahire yewura baby obi a wosuru won nana bi kusi apia yema dasem yaw eje srebo yema twabe achampewire yema ne wokani so akwaba yema dasevre yaw eje srebo yema twabe achampewire yema ne wokani so akwaba nana bi kusi apia na manzo kwantama yire asunafo nyina wo fasepani yewura wasuru wonchira papa dasevre okuja yire osebo zu awo toso miensa nanom bretuo danketuo apa watini yonko boye mampon kontonti opo ye kumana na amene pona na yedi akubo tire tata piafo wochiti preko no tia bruno tia koko echiena na watini yonko boye wo free tete kanchichiri eti manisam na sibira sebo su ketu pajiri tata piafo nana mampo hene yama Asante hene achira manso sala nana mampo hema akra mechawo bro yama Asante hene achira manso akwaba yama naje kuma difie na mampo hema yawa yale fane koma konfo anyasa konfo be wiano oba wo fefo oba wo fefo na nimni sedi akura de kume ayi ma fefe na nimni sedi akura ayi ma ko wanim nana pia ma ko wanim nana o ho fedo koko nana ayi ni ekoso fatao nana hema yama Dr. Frank amwakwanyine so akwaba Asante nana yama nakwaba na Asante regional minister
Dasebre yao ajay sremo yama jabe achempemine yama ne hokani akwaba mesestena baby obia ne die moda na hu be mo akwaba wakoja ine kuso atia na no mbretuo dankatuo apoa watene yanko aboye Yo, Sabre, Santa Ine atutufo. Wamonso ewaha. Sana abrafo. Enso eyo maduma. Santa Ine atutufo. Omo ewaha se pia. Omo se katatie. Wahe ye nu benya. Me pancho madawro mamuni minya. Na minti mi mama hishia. Nisramu amisha. Aha. Na ya bomo kaya se nana edu Ameyaw Dote ye na eni egusu ayeye no etu wo akwankwada bi afabra yentu di enfama o Effiduasehene community bank sa omo ewa ha sei asabre omo edi juma no eti bibia pesa wo kire bia fako na efabo aye na fabebura afei so Saudi bibi ba mi akire na ensama eta akire ba no eburu to ni aka kire wo se ensam no buru yeso a ti ase amaye enam se ye gira ha no ya kire ye yenye yesere mo eti bu a modern so aba na fe na mo kire ensam bi ayen e di asem bebre ye no ya ti min kire mu ma dabi yesere wo ya tete ya sana ye begina ha ti yesere mo a mombo aye e ba ne se ma ne ha na atwuma no enye fe yem pasem emadwuma de mfa ne ntema pa bi nyese wo bewi asikatachi Ibrahim fie eyeda na wo ka asem wei miso obi na sem nka ho anu obi hwan obi na so ma wo da bi nyu obi na so ma me ti me hwe bi hu yie de ya se ya nka no a ne ye ka pepe ebra ne ya wie do eti sabre da sibre osebo so to so miensa nana mampa hene ene nana mampa hema nana di fie sabre o madura nana mampa hema ne bana da fomi nana mampa hene ni nua ketwa ene da fom no wasaye ni fa hene sa eti nana ni abri ye pa enya dia da fom da bi o masa with the former DC for Secretary East onimonya for Sadia ono so honorable Piao kakra bi na brena so ana mampo ina betina na dwam na ni apresta krodom yo sabre eye kumewu anenenya ahene eye nana owusu echaw brempon on the besi bema trebu akodua anan safo trebu akodua anan nana kumewu ema ahene wone ne maame sawa pafo brakatu nana sawa amponsa kumewu mai hema ene traditional council ni nyina ena ene omo ba beboa ama yeja nana du Ameyaw ekwan eti omo ba ya kawasa nana no amuwa na so aduanan ma ye eni so wokọ ba bia ne senti 1000 Ghana cedis ena snap pentu esi nana no nyina so na yefanya nana du Ameyaw ekwan yo sabre da sibre osebo su ahotoso me ensara mampa hene wona na mampa hene mama madawroma mesemo ni die kasa kakra mijira ha ade mada sibre wotu osrebo aya gabe mahine ana gabe mahima enche bia ana yehu sante se o mabechia sede
Nana otu osrebo dabema hine eni dabema hime kasano obuso obaya eni dabe traditional council womu die wom 2,000 Ghana cedis sabre nananom esimuso ebra na duomi ya akoban mu yi momfa enya no kwan da sibre otu osrebo awotasumienu Nana Yadamase. Gabi traditional council Yadamase. Yania so bebere. Yama that's in Obo Ghana Post. Yama Yeran so Aquaba. That's in it. Fitting Proko no tia Bruno tia Coco. The music president. What is the Kakasa and the Castle Tenezaka Casa? Pat. Yapachao. Sabre. Yes. Sabre besra makwan mu na o sabre nana nampo hene da sibre osebo so to so me ensa wana na mampo hima transe ekwa na o sabre the former vice president for the Republic of Ghana, the flag bearer for the new patriotic party Alahachi Dote Mahmoud Ameyaw Sesai Okochia Nana Mampoine Ene Nana Mampohima Yadamasi Owiepe the Asante regional minister Wamonso Ebatuaso Yadamasi Sabrei Maminyem na Memfama NDC Abanyo Kuono Omuya Sanomatuaso. Sabrai Mijraha Namijade ma Sedieja Sub Traditional Council Womuni Enzongo Nina Womuse Enzina Sedieja Hineso Womu Diawo 3,000 Ghana cedis Ayat it is carried 30 million Womuso de Bois Nana Ameyaw Nakwan Kocha and the Yaja the Kwamana Kobam Yabajenti Yadase Sanyeja Atrankonya Yadamase and in Zongonina Yame Enshiramo Yasramo Camrano Mobia Fifadimu 81 to maybe Adibiano Yasrato Basra Mama Jana one need to maybe idea do a Janima so Janim Najanimuno Ebre Samuno Sabre Kwama Nana Adankra Jama so ha Womunira Edomanimonyam Ababe Tachre Amanana Doti Yeno Ayasronko Yadamase Bia do a Janima so Janim a police for them why Ebre Samuno Yes Ramo Mapo de Sekukro Nanum Bretu Dakatuo Apua watini yonkwa warrior Mapo Kontonti Opo Yakumana na Ameni Ampon Nana Yadia Wajin Tata Piafu Sakatim Pobi Oshitim Piako Notia Bruno Tiakoko Ya Wate Bible Kasa Na Bible Soteri Kasa Dr. Frank Amogoine Yamobaba Yes, Ramo. Amamre, any amania famuno. Sir, Nana Mampoine, Ebetrancia. One Nana Mampoima Betrancia. Yes, Ramo, a Chasan Anam Comana Quaba. Ansana, Matimia Cotia. Eti Enchia. Ebia Encha, Ebra. Dr. Mahmoud Baumia Ewieno. Sabre, Obubedia Manie. Eti Enchia Bia. Etuncha kopemo se ombedi amani awie yasramo kete yasramo kete
Nanum kete. What here? Yes, Ramote is a high idea and an animal diamond and Tian Casabi, Yadamasi. Omuya, near Trebibia. Yo, nana no madaroma sabre. What do you get? Dr. Mahmoud Bawumia wasre ekwan. Aha. Dr. Mahmoud. What do you get? Akrakra for hene wasre ekwan. Ha, nana pia.
Hello? Okay. Nana machame any dear mother, ATM or blue, ATM or dying. Nanom nyum kro. Any dear mother, mommy, and this guy, why? What do you get? Nanum get Nanom nyum kro. Any dear mother. What do you get? Nanom nyum kro. What do you get? Why never? Nanom any dear mother, Anyati. You run a madam and Anyati. When you come and fa. Ofo bele atumni na to chire baby aboa bi ka wa mane ka yo nana no madaroma na sebonsu a wotoso miensa na sebonsu a wotoso miensa Wadaroma nana fa waso femi nenka wo hema eye sabre ye wunua eye kwawumai hene nana da sebre ekuamoa boatsen otosomiensa sabre yi ne katrema na edamenumu yi nana wunua yi
Osi nedai. Wane na tra kwanya nyina eba abeboa usanse. Uma wa moteye. Ese ye wa wunu aketewa. Esan eye wuni fahene. Wada ne benkum so. Na nanom tra ase bu na no. Enedai ena yeja na na kwan na na ekọ ekura. Eno nti sade ye na na kwa uma hene. One na tra konwa ekasa ede kire mo no. Se ene se wo modru kro yi mu a na duru Ameyaw a wotoso mienu edatiye ekoso a se wanti wo mudi ana ntwa yie ne santi wo mudi ewom eye ene sikai 5,000 Ghana cedis 5,000 Ghana cedis eye 50 million anase million baako aduonu na no monye na Dote ye mu yemfanya na ekwan anso wa say ade ayede nsa ye no ye de nsuo ya enye yie ne senti eye snappy adaka baako eye pentu ensia na no monye na mpani se ebono nsia na ehu eyewura ye de ayi apaye e de agya na ekwan na no medam asese mwatie mi na no mpia yo aye nana sebonsu aye mampon manhene nana mesese ba bia obia waso efeme na ento aye nana kunadu yadom Effiduasehene nana enche bia na ye Asante regional minister akwada nyame the youngest regional minister obia MPP for hunu ano mabobrim akwada ade sono no obia ehu bida ewo Asante region ono na samre wo ka say one honorable DC yeah honorable Ibrahim Adams any constituency executives ewo Effiduase asokore nana said ona na aya regional minister SCNA was say aya 40 day da ye did aduanan no aya ona na mama na so te say aya nana wada ne bonkum so regional minister eka said abi won tena Kumase eso otimi ba no ne nana Effiduasehene ene ne hemfo ene na hema ebesom nana regional minister so ba ya edikan okutani nsam ensuo eye enaka edu eye doko anase coke no anase fanta no eno so okuta nsam eye enaka enson nana ima eye mampohima nana wonana waso ba ya eye enna ye ja nana kwan ana nana ekwakura no want be emmasa ye kasa eye ye national chairman honorable Johnson Asiedun Katia aya memenda ye twamu ya wobai ema ye nyane ntia se enne sa his excellency John Dramani mama want mama aya ne nam senior wo Asante region eye akwada nyame the youngest regional minister obeba be say his excellency John Dramani mama nanam aya chairman general bae no obe na famu de ene adru the youngest regional minister so eye Dr. Frank Amwakohene eye 40 day no se de medin kan no obeye na famu de ana regional minister se obaya nana wontimi mehwem saa no onsore nkosa obaya okuta ne nsam eye million no eye aduasa eye enkane ana enesika no 30,000 Ghana cedi eye enkane 300 million enka de chairman general aka no na onyunujua mode aka empata agufom yaka ni nyina bo mu no yakuta yensam eye 50,000 Ghana cedi eye enkane 500 million Ghana cedi yasa kuta yensam eye snap pantu mienu nana enka ensuo no ene adokodoko de no na onyunu badwi mode aka empata agufom nana yawie ni sa no afe na regional minister ono so eba bema nana mampohema ene nana akwaba yewia ne ade akwansre atoa so yo yawie ni sa na mampohene ene na mampohema eye moamunia ofodua Effiduase ehene ene ne hema
Send your mosia na no. Na no upon we abema. Upon Jumo Bema. Okuwa wia Jumobe. Wase obaya ontimi enya na nanom honko. Ni nua na da form no. Yeah, okuta ne ntoma kentepa. Ye ntoma de fe odi tu ni nua so. Na fe okuta ne sina bopantu. Na obaya na de wose na nanom no ye mampon hene ne mampon hema se de munua eye kofodua Effiduasehene ose na nanom no na mani ya deto na nanom dasia bru dasia Enchakra na dasibre osebonsu na mampon ehene ene na mampon wone ne hema oba beje omakwaja de e de beba na nanom de ba wodi ade bia ba ye beje nso ye nanso enchakra ti asrawo wo bibi kitawo aposa safa de a wode kire eno nti fabra na ye nanso ne fefefe ye da mo ase ente sa no omo bape omo nyi bi kisi na na mo akonyine asante maswafo amo akonyine waye bi na asante mai $1,000 amen na yanya hoto said ya tie no yesremo obi ampa na disi edi emra amampon hene ne hema de bawia yapon untimi mfa bi mmabio yesre nananom nyina yesre say na amampon hene ne hema ba kira disi edi awia mamre kwan so na yede asi uwo bibia yesre fabra yo na amampon hene sabre na no matia me mwetie amana to yewura ane na hema na jakuma du fie amampon hema mbetie me na to mo sabre yegyina ha ama yewura nom sabre yewura nom abretufuo no a ombehia no nka mo nsa aye nana adankranya man hene domi abraman hene ana ye ofa ahensan abretufuo nyina ye ofa ani ahensan ye nana nom ke ye monsa na so sabre yewura no so mba ha yi sa empata egu ha ani sadiye enyum etwagu ya eden ya omu se omu wiya omu nua no bibi ewo ho a esa nananom ede nkonwa no ekogu ba bi onfa no ti nananom se sabre de omu to awura mu million aduonum eye na do mi abrahene oman hene ba fo osubedi akon ana nana adankranya man hene nana upon frenyam otosum yenu ana ye wofa ahensan amunyina se sabre nananom matrasia 5,000 and then tete what you 50 million amode to ayom na nananom abobi egoso snap pantu yenu say you anom obaje nti edi kan das awura das nyama yo dasia Kofodua Effiduasehene ye demase ma ba mana ye fe mapa mana fe yeda so aye je o adisi obetimi di aba ansana mampon hene ne mampon hema eye me ma me dufie ede ne die omo aba beja nana ekwan ode bawia asa obi anti ni ho kwan se wode bi eba bi Efre no ngoche nananom de atodua sema obia empie bia momoden se obewie ni dwumadie ansana no ngoche isumadu bia momoden se obeye ne nuoma ntam amane kwan so obia empie sane yeda mudede sumane ye fe no ye be ni saa Ibrahim
Senieja Ezongo Ibrahim yehia wa himfie animu ho. Senieja hini hiao Ibrahim jina himfie animu ho ma yesese a. Pia nanano wada urumba sadia ni ebomo nkaye no efiri anyumene no nwoche ekono obia nhane dem na oni ni juma yasra mo obia mpie efiri ene no nwoche ekono mo obia mpie abonte yasra mo mo obia mpie ana mo se ene and yet another cobam. Mobian Pie, Medamase. Hello. O Cotra in a Moacoine. Bene, na why bio? Why be a Asante mai? I'm walking in a war benam. Now I'm going to be dear to Asante maswa fine. O mampani mama wadine chile chau. She masante ma insai. Na netwa mi yadwasi o. Na netwa mi yadwasi. Echiena na utipomu. Adansa yensai nana. Na netwa mi yawo bememu. Da sebre pia mwabwati madamirifa. Na nedek madu fie madamirifa. Uofa yensan ni madamirifa. Bretu nyati ni yensan. Kojana na muti fomu. Bretu fomu mpeja o. Bretu fomu mpeja. Mochi ya na mowe. Mochi ya na mowe. Why? What do you want to so called that day? A so called that way. If it does what be comfort, Bemen, I won't see swam wangam. A so called Bememu. None of your what is I. Oh, dear, Brenda, to Ameyaw. A so called what yet the Macon was here. Bomiskatuo asukasia wo yiri pabere woni wa santemani wo wona akuchi kwa fanoti anan wonu wati kwa Yes, Ramo said ya kaya no da sibira wo se bonsu our tosso me and son and a man point. On an amount point, extra my dear, we will be on to be in Chirabium. It will do 80 years. Rama, Sabina, who say, Nana man point at Shame. Oh, my bedroom and shower. Yes, Rama. I don't see. So, be a person watching an animal saw. I don't know. I saw Mike in the movie. Obia ntimi nkyerɛ bibia biem etu bibia bɛkyerɛ nananum adaroma wedi ama ɔfa nkyɛme nananum afigya ase atera nkuya no sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ wie ɔmo de sika bi to dwa ɔmo wie pa adaroma nti mo kasa na bibia wie. Yes, Ramo, and I'm not talking about Asante Effiduasehene. Yes, Mama, one Hamaye. Yes, Ramo. Yes, Ramo. Yes, Ramo, ya tremo, Nanano Mujina Dome. Yes, Ramo, yes, sir. Naman point in a casa, no one knew, see, and yes, Ramo, Effiduasehene, ya tremo. Wamujina, ya the microphone is so monsemwa. Announcement BRC, ya best
Baby amobia mama mo honya se mayen eni die kwan so yentimi ma nananom mpanimfo nyina ho ye de kasamu ni so mo nsemu a nananom yesremu announcement bia si ewa disiedie BSU yesremo Effiduasehene adisiedie na ma Mampohene kasa no enkonya so ayese esese nananom eye no ma o muso Yo! Ago! Yo! That's it, Osebosua, Otosomiensa, Nanamanpohene, Nanamanpohema, Medamase, Namisemanipie, Ekasakakra, Sabre Mijra, Namijra de Mananamatrankonya, Amoa, Effiduasehene, Sub-Traditional Council. One more than Kasaya Effiduasehene Nananom. Abantedom. Nanakom. Chidom. Any Jasifeku. Sadia almost a digital. Obura. That's a bit of Sabonsua. Otosomi and Sa. And I'm Ampayama. Sadia Omo Casano. Almost Omura another for me. Yes, Omo Yabiano, Omaye, Edija Omura Quine, Sabre, Nanagradu Yarada Roma, Almost Omobaya, Omodio, 10,000 Ghana cities, Titiscano 100 million, Nanamo Samonie, Na Omura, Aqua Kochai, a better Oko Bamwi, Yafanyano Quine, Nanamaya dear. Nananumaya dear Yadamasi. Yo nananom se ejinaha ema na Mampohene da sebro se bonsu otosom yensa one ne maame na ajakuma difie se ne na Mampohene ene ne maame asienie omse nana adu Ameyaw wa som omo asompa omuntimi nhwe se onko amandeja omyesa onyama epa emfa nkobo ne nananom enti na Mampohene ene ne maame baaya omukita omonsem entima onre kente epo ene pofa omukita omodabo omopetia as omushanti ade eka ho owe ye kura no se enam se wo kwa akohia ne nananom ntino na Mampohene ekura ne nsembro ni nsa pentu na Mampohema strada de omudi eja omoba ene omunua ekwan no yo sadia nananom dia tudwa no BBS adisiedi bia o de ba ye beje nanso yentime enanso emma adisiedi bia mra enyom krofo ye kan bia muntie nananom na Mampohene e kira adisiedi a nanka esa agro bia atwa nanso ye Yo Sabre, Nana Ameyaw, a yerenom, a man kunafo,
Oma besre da sebre osu. Nana mampo hene na mampo hema ekwan. Se sabro mupeja omumu. Nana amomo kwan. Eti akrafo betimi apeja omumu. Ohene yire abena akon. Ohene yire Dina Dansua Dako Ometimi apejo mumu Ebrewe die nananom amomo kwan Yala mase na yaba monka yese efiri no twe eko ma opia nante afidasi krom afidase nananom atram konyo monsa so ma opia mpie anwumre no ngoche efiri no ngoche kono opia nkoda Eitina no musare ya obia gina away to your house so we need that munswa who ya papa ma police for na omo oda bi ohonomo ha obetimi ama ba bi ada ama ho ajojo Sabre, Mijra dema, afia bi, sadi afia bi kasanie. Wasana adia nyina na na edu Ameyaw. Enti owom 50 Ghana cedis. Sabre, da sebre sorry o. Yere mani muso. Yere sorry. Nana mampo hene. Nana mampo hema. Yere mani muso. Omu peja omu. Bia sorry nyina o. Nana kradu yadom so peja mani muso. Wadi enda sorry. Wadi enda ya fatu ye. So wadi enda ya fatu ye. Ene mani muso. Ne ya kanfo di amasa section East TV. Juma dia ni nyina ya live. Sa uko fia nyabre na fa phone no. Ko Facebook, YouTube, search East TV. Juma dia ni nyina. Ene chagu screen so no. Ni nyina wo search East TV. Efia isamo kwa. Say uya ye uya adoring uya engagement. Ana say uyina jao. Ana wanya broken heart. Now pesa ye betwa video ma. Ye betwa picture ma. Uya ye open live streaming. Ni nyina. Setre ECB fie samon kwa. O je sa djuma efo ya. Katati Afrifa. Sorry Ramia. Bibia obia wonsabeka. Setre ECB for. Na yada owura wosi amayanse. Osi amai. Na dawroma eno no so kwaso abo aye. Yimano amo aka opie nyame nshira. Wonso wakwaso abo aye. Abajuma die ayefe. Na nafu ajasi kwa atima. Akrobeto oba pani Asante Effiduasehene. Nana nyame nshira mo nyina. Sabre da sebira wasebonsu. Opejani mu. Ene nana mampo hema. Nana okudufo. Asante akrobia. Kofodi Effiduasehene. Me pacho. Anoso apejani mu. Yada munyina se. Nanom da munyina se. Kano bibia muni babuaye. Da munyina se. Yada kano bifo wa Effiduasehene nyina se. Sansuna da greatest. Amo wa Effiduasehene yada munyina se. Our police for fire service, prisons, immigration, and our military. Munyina yado bibiase. Politicians, the new patriotic party, NDC. Yada munyina se. Aya Dote committee. Yada munyina se. Committee members. Asofo
Amo setre east. Yadamu nyina si enyumaku ahodo. En sorry nyina. Nana no mo damasio. Nana edu Ameyaw damasi. Nana edu Ameyaw se. Duobia shini hubia. Awurade nso nana mu. Na yakoswa bamonkaye. Ese setre east bitimi nyina. Yadamasi nyame nshiramo. Maba juma pa. Sansona Information Service Department. Asante region. Setre is Ora Richard Donko. Wini wutimini nyina yadamase. Sabre. Aya adankreja mahene. Kwau mahene. Wamu nyina pe omumu. Eda obibia se. Sadananom. Epie dwanu mu wia. Now the one yatra ufie. What the one atra ufie. Yes, Rawa. Pebabi ekodamaye. Announces. Yadamunina se. Sanso. Ana yenuanoma on the platform. Yadamas engineers. Aha, Romne Yako. Nebia yedino mudu mobi Mike. Yadamu nyina se ensentrofo bloggers amu Ghana ha nyina yadamu nyina se yo efri sabre ikoi ekobo no nso a Yadamu nyina se anuma konfo yadamu nyina se obi bia de oyoyo bia yadamu nyina se yesramo aya Dote committee a chairman na se ni agahene da no yadamu nyina se manka kura mawu yadamu nyina se sanso ana yesramo mo amuma himfie no efiri sabre kokopem no ngoche yemfa obi a ho no mo enka nananom nko a ahimfie ho enka nananom nko a na obi a enka ahimfie ho sawo yo hene na no wo ya de so wo ya hwan yo obi a enka ahimfie ho na enka nananom nko a yesramo Yampesa obia be kwakwosa imfio sawo ya hwan sawo nya wakena ayimfio enko yasramo yebetu gate nim ayimfio wo yo hene na no wo ya hwan yo obia mpia mfiri ho nenka ayemforo yasramo madawroma yapo obia emura nedem Sabre canopies any konya omo ni ba nyanyame nshira omo lalas mine or share my services ana mine me pa chao mo fa mudi emrame sansura brawuli ana dani boy no bina boy oh say Phantom from Nadia Hino Effiduasehene waya
Effiduasehene was Effiduasehene Damasio. Nana yeye na wase wona boya yie wa wo bia oya teda nana yire bia do eda na se nana yire mo na mo ya yie eti ada ni eda nana yire mo ase nana yire mo na mo ya yie ni simo na so mo ne mura no eti ada mo ase anya yie mo mo na ase mo koda obi ni mo ase aha eti ye do obi bia ase wo a wudi ya mo di bia fa che aha ebere semu nana mo di aseda ebebere mo regional minister yada na se sansona the vice president former Dr. Alhaji Baumia yada ma se MPP ni NDC fo nyina yada ma se yes omo ye to infie gate nim eti obia piefra infie ho yes omo ye to gate nim eti obia piefra infie ho yes ramo madawroma